Good evening, everybody. Mechachi nipa biara Ghana for mo amuwa kwantum ba biara nipa biara wo mechia wo ne awia anwumre. Menuanom menemo ebeche asem bi efa abrabo ho. Ni yasua de afuri abrabo mu. Ade a mebeche ye kwakuma no a moving attack. Kwaku nyame hirawo mituche emawo. Nyame ento nkwanam awrade edutu wanamon ensiye. Watamfo a esoreti a wunduma pa woye. Awrade enka watamfo nhye de biara na peja. We Ghanafo aya na nipa ya ade a ye nka ne papa aye no. Ba kwakuma no aye bone sesi anka Ghanafo atene wo ba bia. Ma hwe kwakuma no nnoma bi from A to Z. Kwakuma no nipa bre ne se anko school. Ba aduma ekita kwakuma no. The area varsity abo degree entimi nya sa do ne bida. There were ka sembi etre nemba. Ba ne ba Solomon dia se ne to ne tim. Hunu se ne papa be bo braba no ma bebre ho ade papa ye oye wrong. Nti awradi nyankopon bisa Solomon se Solomon wo pede o se papa me hia ne ndie ne nyansa. Awradi nyankopon de man se Solomon ka se o pe wiase nyina nka awrade de man no. Wiase wo nyansa wo wiase ade nyina. Kwakuma no aye no bi ato so funny face na nka ba bia funny face wo nipa de ni sika etrae bi ni de omo nyansa eyeye abrabo bi otu nipa anye sika abrabo tu nipa anye ka abrabo bi tu nipa anye fie eye kasa keke na obetimaji nipa na afro ana obebene no ni betima ma nipa na afro na pabre no mo ni nse kwakuma no kofa funny face nti se amafo breke kan ho nkwase asem se ni interview kra na ode ye no mo nhwe de kwakuma no a anye school mo ya ba bia kwakuma no di funny face akwakoduro. Second one adwuma smart Ghana sikafo bebre ne oni omo anante Ghana titirofo bebre ne adwuma smart ne ba anante biara ntima hu se minsi wa nwuru nkura ma adwuma smart kwakuma no atima try ne best anye school oye nyansa ne ndia obompa ye gifra awrade nyankopon wo no abrante na namo a otu no atamfo bre wo na chi anka bepene ne ngwase ba awrade nyankopon kana wo abre yirawo yenhwe kwakuma no abrabo so na yemfa ehunu ya brabo a ye bebo kwane ye fa so a ye ne nipa nante mame ka sembe nne Ghana ye de borofo sem on school ama nipa bebra abrabo aka hye kwadwo nkansa ifa na kwadwo nkansa ko school mehwe movie industry na ne ewo wona movie industry ni gu ye kwadwo nkansa ne kwakuma no be ye billionaire nso omo anko school bia o because nindie na ekura omo no omo move the life of life in the steps nipa be kwako dina ba bia ka borofo a wiase brofri kra bi to forma untimi nkuku no wachira ase na saa nipa ne ho kire no kwakuma no uden lowi nyame entre mo ahye nwate kwakuma no nyame enhira pa noma waye no ubenya so atwasode amana ka umma ono na nanom because funny face na bia ne se na brabo ahye mra bi ye video ka se funny face ne onnamu no ma fa bi mpanyi bi wa na nya ware asema omodi blocking out no ade bi timbe takew wa nhwe yi a wa brabo ebehye na nipa nya dini dia ma ade de ebeto no me ye video moko hwe me video suma na me se wadu kwa asamu agane ne nuanom ne atitiro for be moa funny face na nyiska mo nhwe de kwakuma no atima kwakunya nyame hirawo one de wayama one adwa smart nyina nyame nka wo pa